Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwiase emprenka so na adwumaden afia ma hankra dio Eso chokwan okwan twesuo opani ni hwan ye bo kwan ne koto esuo no esuo yi free titio esuo yi free titio odumankuma Mampong kontonchi ebu ehia kuma nanane yen Mampong kontonchi ebu ehia kuma nanane yen ameni ampon nane enne efrititi dwumadie ye ni akyeremu ewo Mampong kontonchi ebu ehia kuma nanane omo ameni ampon nana ye de akoboje wo mutata wo maboboa no pe eye dwetedwa ahemfie enene yede efrititi dwumadie efi abremo ena ya Akwasidae mechia se ade tochia na waje me so adento ade choche adento medamu ase efrititi saa na ye no yede ya probo ekoba bia ya nanti ene ya bepie mu ewa ha na womo a eboa na ya befa dwumadie abremo ene ice cafe and grill omo Kumasi cultural center ena afen so Park Prestige Ventures almost totals papa ewo abusuakuruwa junction omo eni aboafo a eso yasene na yede adwumadie abrew odohyeto special one eno so epia yen ena yede dwumadie ebrew ene Mampong yebebo awram yene nananom bedi nkomo na yehwe ye nananom Mampong senia yesidi yadae no yenso nananom akyerɛkyerɛmu akyerɛ yen na afe yahwe senia eniema esi kotimo kame ho na yenwram na ansa na yebewram no yebeji aboafo nkrato yeba ye ne nananom ebedi nkomo na yahwe senia de no ebekọ Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwiase emprenka so na adwumaden afia ma hankra dio ene Akwasidae Asante Mampong efrititi dwumadie eso ana wani go awohwe no covid nyina ba ye chi no ene ne da nana no Mampongfo edi Akwasidae a edi kai ne sense ye ne nananom ebetwetwe komo ne ebisa na so Akwasidae no kra no ayede a ye kase Akwasidae a ne nkyeremu ene sei nana me ma adetoche Wadaroma yakasa Akwasidae obachire musa na achire ye Akan for fidgety ye wonna bia ye yesiwa ya ye kai ye nananum na fe ye nu omudidie na ye nu odi nkomo bebre na nano emu bi ni Akwasidae ebi ye Awukudae ebi ye Fofie na de yetadi ni kase Akwasidae na Akwasidae no eduru ho no mo a ohimpani a oho no nkuma no obia yara manie wo ni krom amani a odi gu na konwa so nsa ona manfo hia edi nkita ho na ewia ohimpani a sabra bia ni nyina ahye na se no de nyina akwani na bodwa wo na himfie onu so sada no woni mpanifo no bi ya titru Gyaase fo ye konkonwa dem egogunsa ekosere nananom adi adihia adihia asem atu wani asre ho sene ho beboa ama nema bia akoso kama ye mem edi anu wi a afi yesa betra badwam na amanfo nyina so aba ni abechia ho hene na ohene ahira ho no na obi a wo nkranhye sem bi so no aka kire no obi wo alisedie bi so a otimi de tunanim sa abrem na onso so baabi a so de ko say okokọ nananman ye so okọ abam so okọ panin kase bi wo ni nyina so aboabo no na so okodi wuduma de amane manfo enti da no ye da ye de ka nananu na ye no dinkita ye no didi ye de onom ye no ye bibia na ye sere ahoden ani akwanwo san so de ma ye manfo meda se nanana Akwasidae no
ene die ene enkane no sane aye nananom mode no esesanye bia bemu na esesanye abemu a ede enti ena esesanye naba na etesai Asante trupa bia nim efisa dada no aye no ye no a na ye nemom emra ekoya ese mra sesa na odasani na so wo sesa emra ekoyi na nima bi ho na esesem ese ne ye bi ho kane na nananom ya ene emra kura makwa me ye afi nima bi ho no mu a kane no na ehu hia ene hu hia bi also a ene so de aba sese ye ene so etimi eyo na sabre edrusi apa ebia na ohini bi foforo bi ba na obusai a ye wo saada na jese obetu no wa hye akonwa kase no ase na wa ka kire on se obesuma akonwa no na de ense so ye ene de ense so yi bia ye kire no na jese ama sa ayina kona ye no pa ho a bi won mo na akonwa bi wo na tete wonom no duma edie no ene hu hia na ye yefiri ho ebi wo so ne bibi ho ene esese ye na nsusu ye se oku obi no hia ne enso na nana no aba konwa foforo na obi wode obi asianan na asene na wodi sa aduma no ti ende sakra pa kasire bi ade ebi nim dada no ane ye meda se nana wadaroma eho behia se enne ye meya ye wo mo nchiri mei ye be kire wo mo ya manne no ne ya mamre no ama omosua no omosua ne ye ana sa ye nyan ne fa kwasi kokko de no entete wo mo ne titru ye nkasa ye mu ye se o ma wire firu krom hina ben ya oyira adwabase se ya nkoso ankire ama nchiri ma mehunu se ye so ye bobre ne amamye se apa dachi bi no ye so ye bayira amanshi amanyina hia ye be yire mu nti se ekoso kire won no mu hunu se ye ne ye so ye si boy ye se ntiti ekura eri ma ye no so etwa so sa eno na emma ye ne ya mamre enyira ya anya ne sa si apa dachi ya mamre bayira ama de sese wom su hunu aye de beto aso ama e de aka se nipa bi etra se abra ye boye ni no ye no an egina mu a ebema ye yina ayira anso ye ne de basa enye kura nti afutu semben na wode ma awofo wo ya mane ne ya mamne mre entete mu ehu de meka kire wan se senia wom no ye ne awofo ye si boy ye wo yen ye titi yen ne niema ye sua ya kire yen no ade no wom so nkoso kire wom ema ya kire won ne daachi se na mekan ya no wom anhuna daachi wom se ye bayira sisi ya enam akwantuo bebrebe ene ngomasua ene niema se Christosom ene soma hodro nti ebi ho no a obi ho no de ye ne dada ne ade kra no won pese won ohunu ebi mpese esua kra nso ye ne de ewofo ya sede se ebomoden se ye bema wonum ate ase no mo so asua se ne be ya mamre no enyira nipa no aya omde esom bi firi mia bi ba no won krom som won krom amamre no omde ede aye sa som no ne ede ba enti ye no nye ye no sunti na se to ye de no twene se to ye de no twene nemo ye nkan nyina mom ye mfa nye na de ebebo ye asetremu no ye mfa nye na abrabon atimi akoso meda sena na ye fra osen ye from nana boachi ya dom atonsa Gyaase hene Mampong Asante Mampong hene Gyaase hene ena ye ne no atwetwe enkomo no ene eya Akwasidae wa kire ye mu atuyefo ye beda na se Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwi ase emprenka so na adwumaden afia ma hankra dio Gyaase Osei Tutu Mampong ehene envisi ahene
next in command Asanteman ebra so say obetena se na wone ne mpanifo ebedi adaye no efetete na ye nananom hyehye saa enai eto honomo da sebre ote dwete dwaso wono na etena se no abai edi hyehye pi bai se de ye nyina adaye enim no na wono soso ubu abai nti na osoma abai nti abai hyehye no wono soso ne manfo udi so pepepe enko ye de na abai hyehye no ye adwuma no na ye wura amane de onya na cheda ebrebia wo ye na ekoso no na ohwese ebrebi wo ho a nyame adawroma abai mie kwa de na nsoso ye komo ha ye kakrai na ewose ohia ne manfo na ohunu ne mpotemo se biribi koso a na watimi ate ne yatu ho anamo eno nti enende Akwasidae ye wura otenase ne nanahema ne ne manfo na ne yekoso bia no na watimi ehunu bi nti ye wura na Mampong yene watenase na nanamu meche so say nananom echia yewra emane ade toche nananom a ete yewra mensa bonkum so nanano yewra ni nkro no edonso emu edukrofo na ato santene eba bechia no nananom ewo benkumfo na echia no omu wie pe nananom ne fafo na eto aso boahe ananto onedi kan ya wo kwa kwachia nananom echia ayenkwa ba akwatia sidwom nananom ochia ayenkwa asaba ne nano wasore wakosere wokodi asakakra nasa ena etie ene eya Akwasidae afe na braso said Asante Osei Tutu II ne dabichi ene nananom yere no ma ka ho eba bechia yewra ai womo eba bechia yewra na omamano ade toche omuchie wia na da sebre ne dabichi wona bechia etwa so da sebre dabichi ora yire jima kese ora yire jenet jima kese okwa kwachia yewra da sebre Osei Tutu II ne dabichi ene no akwachia ni kunu fefe na kono ene mama waye fe echeda waye fe akwachia ni kunu dofo amano ade toche sa ana yeye no dasibra chame wo ho sede dasibra osebonsu otoso mienu na Mampong hene okochira hene Asanteman wisi hene asieni wosinde aya Akwasidae wokọ apamfufuro no munso a ene yesoro koda dasibra si nananom ene na manfo atranse amana efe patu yafamu yafumpam nananom amane ne amamre kwan so no ese dasebre na edi nkan ema nananom bi ensanom ansana watoa so ache eno na ye ne gusu a ye hwe no dasebre ati ne hinkwanfo ne mo baako ese onkoya branti a wogina dwom ewo nam ne edwom na afna wode efa ne tiri suei eye dwom na wo yi no amane ne amamre kwan so obi ti si dwom saa na ye yi ne dwom
Nana Ejakuma Difia, Otosumino, Asante Mampong, Mahema, and Nana Mahema, Fonyana, Eba. Now, Wabeka, da Sebraho, not wedi a Diano, Amana Yefe. Nana Ejakuma Difia, Otosumino, Asante Mampong, Hema, and na Econo Cochia, da Sebre, na Wafaneja. Nana Ejakuma Difia. What's nase? And I'm COVID-19 now, Baninti. I feel intimacy, I say. Okasa. Na, son, I'm more munimno. If I buy a modern, what the vaccine, you know, a brain. You three a yenny and another on a chairman. Suffer, what a hay. Nearby is a drone, Nisha. Enti a doctor for ni dikan eni ese bom panie no first. Na mo amunim se ye de ba Asanteman mu anu de. Na ye se mo nana. Me di Otumfour achi ni nti woto ne nsa frem se bra na emienu ntina se. Na ye mo eni kan mo vaccine no. Na ye se dawuro de kira Asanteman nyina. Se nya ade bia ehu. Enya ade bia sebe boy ya no atwa atofom. Wo kan sa asoma be ka kire me nti yedi akire me fa me wo fa ase koi na me san fa mama so ka ho wono so sabi aku woda ya no so won so fa na hom kani ka ho Lady Julia ka ho na ne hema de ewie ne ekọ no ho ne dem ne ekọ ball no enti ye mpanifo miensan ye de ho ba afode boy panie no vaccine no ma Asanteman nyina hunu se nya de bia ehu na ya du papa ne tosu biom Abayan Shishabi. Me say, near Dikaya, coming Kroma Yoye, the year independence, 1960. No, the first population census. Timikai, Prempecoli, any geography, near our upper 1960. Prempecoli near our Mrebu, we are geography, who lower 6, Oko Ghana, Efa, Yaduko Crony in Aso. Ye chem mienu Ghana kuro bia so beko lower six ni akofa ne etoso upper six ni 1960 entimi say no population census pa dana adu mienu boy na aban fiti ase no ne akọ geography excursion tine ye wokita timi me first population census ye counto mo wokita sa anwonani aha hona census ye counto me ansa na chi ye ba ye pempe ko ifo twetwere ho nkrata ne dano no Ashanti enti population census eba no nananom obia ko nukuro mu a won fa moda wuro mame eya asamo ehia obia merafie ne ye nkyerɛkyerɛ no ba bia ofire ye bebusebusa nsam bibiri ni ne manema ni nyina ehia eyeman ye ni nyina wi a aban beka bom se ye asonde na ne yetetena Mampong se ne ba ya 1960 ye kanto mi na meteketa me a student ti emra na esa miko na say the any edi ye ho so ye kotetena ba bibiri ba ye be wie population census no afei say Ashanti Region Asantefo mo ya kituwa bi Mampong o ne Mampong de kituwa bi ehia pa na wotwe na ye ba wukurum ye ba sebe Mampong mamu an anjem ba bia mo bia muntu mirika mra fie ne be ya wie na say ya doso ye wo minimum population number bi ansana traditional area bia you bet my down the municipal and I said, I na say the schools so more who share be abind the aba. Kwalan school no ma dawson. Tin share be kwa JSS 1 na ma na kotena fie na 2 akọ na wo ya kotena fie na 3 akọ. Eti na nanom sabe ba bi e wo we nkura so the fan school no so ho. Kakra bi ho no. Montim wani. Na muntu mu adehefo. Se school ay me kọ ne ma me mfa ni agoro. Ya mane betena fie say holiday a na nje say betena fie akwa won koso no nsua de na am di twa to say me na nanom me hia musi ya che me hu mu me kona domo me me de me ne mbo fa ase ye ka bomu a ye te ha ne yesresre mu hu se ma yi ma fidie afidie me mfa na fidie afiri me hwene ma humo ye nyina ani age enti me mamo afinhia pa na ye da wo trade ampon na nanom ase so ma boy ho ban besi ne enti mu nyina me mamo akwa aba
nipa ejina dwom womo ebeda da sebre osei bonsu ene ne maame nana aja kuma de fia otoso mienu ase mpanimfo eben no se asem esi eye chirifaso ene besin ase entem ntomumra emeka no ho na yensiesie mpanimfo no de ose ye oyo ememre no so ye no ye nyina betwahia a emani ampon bitedwa fie ha se na yeko asem ni mu no mpanimfo no nyina hu se da sebre ye nwisi ahenenti ewo se oma asudue eba ni kuro no mienu entem enti no kure won bia no appease ada na asem no ba na wieye no da sebre ema na na chirimfaso eti ase se enye won na de asase no ma bisia se fo so omontena so na ye na na atakura pani ene de ma wo enti ni senti na nam nyina adwen ko benkrom chirimfaso ntena na asase so na bisia ase so enkonkofa na asase sede na na chidom hene ene na busua asie ni omse na Akwasidae se na ne panimfo atena se a omo baaya omo ase dansa doko naka mienu Guinness naka mienu bia naka mienu shina spentu da sebre emfamuni konwa so na ahema so de srada ena wode broninsa eye pentu ene srada se na naso nyimu na konwa se ye na so nya hoho bia otuso de busa omo kwanso wo se nipa yade a wosaye enti enam se asodue aba besia se eni chirimfaso enti okuta ne nsem dwampa otuedua nana enye na onfangu nkonwa so no mompa ye se anana tembia no BBC ne mpeso ya so a obetimi de ose ayo na wasiesi ama asodue abeto afenu ni nyina entem owie no wose adefefa nananom boaye eta da sebrachi ema asundue aba eye sese chirifaso ene besin asenti nana Mampong hene bo mu ade nana hema bo mu ade empanimfo bo mu ade nana no ma chia me ebo mu ade ana nana Mampong hema achia me nsoso o mu bo mu ade ya de jumedie ni nyina banawie ye da sebre osei bonso Asanteman envisi hene ebraso ese omani moso na okofitiem na wakwaje na home ene ti wa sorry wo chiachia nananom benkum ne fa na wakofitiem akwaje na home Asante Mampong hene Wachia benkum ane nefa Nana aja kuma du fie otoso mienu Asante Mampong hima no yeah that's brother no wadanda de ho wo Gyaase enya no wo Gyaase no Gyaase bre osei bonsu ni nyina ya ne dia Mampong ni nyina ya ne dia Gyaase bre pia ya mau ade touche ya mau ade touche watch ya nananum country Wakra nananum kontifo na wakofitiem akwaje na home Gyaase bre osei bonso Asanteman envisi hene no Asanteman envisi hene okofitiem na akwaje na home enne efititi jumedie yene yabedwafo nyina yeso yenkuku ne yenkaka no enne Mampong kontonchi ebu ehie kuma nananom amani ampon nananom ati dwite so wo mu nenne ne omu bedi Akwasidae no covid ni nyina emu no ya nananom agi ahome kakra nenne covid abrase kakra nananom atena ase eye da sebre osei bonsu
Wane nana agya kuma di fie Mampong hema ene ne mpanifo nyina tena ase di adan no ama ne ye fe ɛha ane ade adwumadie ne nyina ebesie ansa na no ma me na maboafo ase wɔn aboaye eso ya sene ma ye de dwumadie ye befa free Mampong ede brɛ no eye Ice Cafe and Grill omo Cultural Center Kumase sanso na Park Prestige Ventures wɔn ton tiles papa efie ene eho sanso ena sedakase ebekwa ma menua mu a egu nkran classmates form bigidi semo hweme me mamo nyina ade toche ensimo chiame akosi asaka so na enko nananom so na obia entibi medamo nyina se emamommo ene hwa abra adomdom ye ne a ye woni da sene efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase empreka so ne adwumaden afia pma hankra duonu so obeni musumi nensia Lana benya fa ho de finge si abrafo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye muamo Ghana ma ye muamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye muamo Ghana desia ye muamo pa Ghana ma mudaso Amansambo mudi baby amukobia